Onunsia ene de ofa ya to ne din na menim wei eye Sompa drive na eye nsem na ye to ye boase abrabom nkomo ene hwetwe ne ebeye ebesi uyi ntia aha na ha ena Ghana ene asanteman so age atom yada wase se efra no pa efri omahene ye wadubu achi so food for thought eba besi ade ache bia so a mo ne ye tra ye kopem se sports for nso edikogu ya kase bofo be so mu a wie na rocking so to no boase eyi na chea ewa fidie no so bonnwom abrabom nwom ema utie sabre die sports for the offense to so mi no abewie no na eye na menim ena ye de eto so show no wana e produce no edoso hye no nso IBJ ena eda wa no ura MC ahọ a aki ewo ho yima ewo ho ni enso ewo ho ena ka chire omu nyina ebo ichidom enri Facebook no eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM YouTube no nso eye Sompa TV online na opese utie ya eye sompaonline.com sompaonline.com eye ujumadi eye mensumi jumadi one family clinic adaroma ena share nso se 21st clinic the sciatica expert for no omada roma na edi show yi ebro enne asem kakra kabiasi na dabia na meka se enne se wantie ne show yi bia enfom so kase ba ko a waye no wabrabo mu no afei de fa phone no ka kire obi se tofe ni na badwafo atenase na menim wei eye Sompa drive de de bre wo no enemu na osore na so ye kristoni oso won kwa asore a eneti show yi bi akozia tof ati sayin nyame kukrai na otwi na ne mom ti sayin nyame adom ya say yentimi anko ura franka waje ho ba district die akozia o se eko wentimi anko kore wo se o ma meko se wo no rounds doso so obekwa ha obefa ha obesia na no fiada ne sei utu kwan ntimi ehu a weekend se nyina ye nhia te no sa no na akozia ba bi wo ha mo bi nko nyae o chempe na o meni bedi abedi sene na no be ka kire papa no se ye wo adibi wo no mu a chempe nya adwuma ho edu mo aso nti edi ye wa franken so tie e de be ko no eno kura no obi abekọ no kwan sa na hwa ebe ye no anya sa hwa na chempe bi akoso be afen ma wo se sikati mitete papa ne bantem akozia ya no kura pa Thomas wo sika ye moja ene de akozia ye ko ba bi afere mfa mba bi na so fa ba bi da bi na eda na mukase ma ne ye rapport e kan so hu se okoto nwa no ma okay nti eno a na eja se mi tietia anamonim kinkakra mate se no ano no na mate ne kwa so ano kama wona tia onim akosia so hu ura ya otiwe ai me hu ne pa e wo senka wawu asam me say asam aye ka no enne no serious obi anya bre na wonti abranti ne me say obi anyina so taxi drivers trotro drivers mo amuisimo private cars eno danchen a magazine for adum kajetia ehemfa formation centers enne show no obi amfa na so mienu insa da masomaso e wo Facebook yi no enti abrantie we a onwuye no eye bribi ntia na ne de nti abrantie we nwuye no e be hunu wa fidie so serious yes na omahine yadubu ache ne ba bi a wo bia na onu amechia wo yakopon chira wo amen the program ne fe food for thought no asemi besi anwumre obia enti akozia aisa wo ho prewu sei enye se wo ken yes asam kase na asi no asam o akozia maminti asue hunu na iwia ya de ofa etoaso aye na menim no atoaso medase tofi ebusua ye chiachia mo bio enenso nyame ya adom
ɔde kɔɔ no wasade aba asumchi mama ye nyina ye hyehyia ye ho amasem ɛyɛ aseda ne yɛde ma no ɛne nso suahunu bre na duru so yɛmfa ama mo koraa na kyese ye no mu ani ne yie enti ye ba ne asa bebom na ya kyerɛkyerɛ mu suahunu no ɛne sɛne nneɛma ebesi bi akoro na yɛnka ka yɛ ho kakra na yɛnkyerɛ mu sɛne ɛnano ya wada baabi ade siye ɛne nnadwo baabi a yɛhyɛ aseɛ ade afiri sei akonkwonsafo mienu a wɔn mu abisa kingdom adwoa ne akosua communal labor wɔkyeame anabusa na nama da uboni kɔbɔ ya ɔyɛ sɛ wɔn mu nkɔno mu kɔyɛ kwasafo dwuma no afedi ato ɛne nkonkonse die ɛno ɛna aba be pii mu hɔ sɛ da sebre kwa kudua ya wodi kan ne ba panyina a yɛfrɛ ne sɛ ɛkya no akɔda ne nyim na wɔn mama mmerɛ ne amanneɛ mu no sɛ woyɛ da hye na wo fa afuro na yɛnyɛ wo ho adeɛ wɔ amammerɛ kwa so a etia wɔn mo mmra ɛnkane no koraa ne wɔ bibi saa wɔ hɔ yɛsɛ yɛngoro wo bra na wo fa afuro a yɛwɔ kyiri bra ne deɛ kaka ho enti wɔn mo kɔdi nkɔnkɔnsa saa no na kyɛ sɛ ate sɛ wɔn mo duadua mu yie na da asebra so tie na sɛ mpo sɛ te saa wɔpɛ kwan bi so na ɔde fa so in the chest of a woman enhyase enti akosua ka kyerɛ akua ɛyɛ adwoa sɛ deɛ sie no da sebre kwa kudua ya wodi kan ne ba panye friend sɛ kya akoda na kɔfa afuru na afuru no a wafa no wɔn mo yɛ susu biribi sɛ wɔne wɔ wusu n'anyim sɛ amoakono koraa no gyase hene ba ne baayɛ no wonya na wɔtwe mpo ɛna ababa wa n'anyim no na wohwɛ ne nyinsia no nso atimi sɛ akɔ akyire ne nase taataa ne adeade a nti na kyese mu ɔwerɛm na wɔn mo ka asɛm ne wiye no ɛna adwoa yɛ sɛ saa asɛm wɔ deɛ sɛ yɛkɔka na nya no koraa yɛde eti betwa so ɛwɔ ahemfie hɔ nti yɛnya ntoboaseɛ na yɛhwehwɛ mu yie si yɛhunu no koraa no a yɛmmɔ da asebra maneɛ na anamutuo bu hɔ no mu a wɔntum fa ne de hyɛ no anokwa wɔn fifi mu a ɛma ada koro bi ne yɛ anɔpa tutuutu yɛ ada asebra koraa afe ne wasɔre ɛna mu kɔɔ fie hɔ ti wɔn mo kɔɛ no mo ka kyerɛ kyeame ɛna nananom mpanyinfoɔ mu fie sɛ wɔn ne nana wɔn nkɔmɔ na nkɔmɔ no emu odu paa wɔn hia nana naa mu sɛ wɔn ne nana bɛdi nkɔmɔ nti wɔn ma wɔn twɛn kɔbɔ nana amaneɛ ma wɔgye pɛneɛ sɛ anɔpapa saa deɛ so obi toa wo so no wɔ nkɔmɔ a ya na nkɔmɔ no sɛ bi onyansa wom nti nana tena ase ma wɔn mo kwan mo bam kyiame bisa wɔn mo kwan so ma wɔn mo kyerɛ mu sɛ yɛbribi ahemfie wɔn mo anom wɔ ya wɔn mo som na nanse wɔn mo hunu sɛ nana baba no ni ye bi a wɔde da na die no wɔn mo kyerɛ mu ntene wɔ mo na deɛ keka kɔ no asɛ deɛ akora ne ho adane no nti nana ante aseɛ no sɛ bi sɛ mu sɛ ɔmummerɛ biem ne ho adane wɔ kwa bɛɛ so ɛdeɛ no mahunu ɛdeɛ nso no mateɛ ɛna akosua bɛyi atom sɛ
wono wote no ya abrago eho eno no so ko bo adwo amane na no kwa omudu mani toto fom no oma hunu se nana baba no ne nase asase a etatai ebiem nani ase ayo ya osa didi ntantam nso enti wakan ya pena da sebrese me ba no de wo be kese aye saa ne tie enti bia kese no wo ba beye enti na ama na ba ne saa no mse da bi o na ye ma na de ekoso no ye hunu ne se oba no kra ne ntini no wɔtene ne nsase a epiepia kese pa ne nsɛm ayɛ mfitamfita ɛna sɛnea n'ani asɛsi bi ayɛ hɔ ya no bibia da de pefe sɛ akoda no nyim uzi asɛm kɛseɛ sɛ die sɛ kɔba sɛnte saa mudi muti betwa so sanse muntimi nsɔre anopa wa abra mu sɛ bi o mutwetwi mu sempo ɛma kasɛm kɛseɛ nte sɛ mfanto na naba so na mo nsɔre nkɔkwa akwa ti wɔsɛ bisa wɔn mo mprensa ɛma wɔn mo kyerɛ sɛ di omu gyina no ɛhɔ a no mu gyina na menim omu nim sɛ na naba no nyim nti sɛ betumi a na mfrɛ ne ba no na wɔmisa no nyame anim ni asɛm na nsene ɔdafo tirim ɔtena ase din dwene ho an wɔ sɛ na mebe kya so de hwan no ɔne ne kɔnyam ahemfia wo mpie nkɔ baabia ana wo wusu a meka so wɔmfa ne ho hyehyɛ no no ɛna ɔne akɔdaa na kɔdi mpanyingoro a wanyem yi ana na menim ɛna ɔsoma akyea me sɛ ɔmfrɛ ne ba no mmere no na sɛ te saa paa sɛ saa musu kɛseɛ no ɛna akora no kɔfa abadeɛ a ɛne ɛna asɛm bobɔ ba hwan ɛna akora ne ne nyam in the chest of a woman da asebra so ate ɔbɛfrɛ ne ba no wɔbisa no akora ne betumi aka no kore ni na hwan kora no wɔbɛtumi asusu dua aka sɛ yɛ ɔno a enti yɛnkyɛne ne yɛnkoku no ɛyɛ owusu ana obi foforo nso wɔ hɔ ɛyɛ one family clinic opɛ clinic baako a yɛagye atom ɛyɛ abusua nyinaa kyɛfa a ɛyɛ one family clinic abusua mamo nante nkɔ baabia edwumfoɔ ma trotro drivers taxi drivers mazifoɔ mo a moyɛ adwumaden yɛn nsɛmtwerɛfoɔ kora ka ho wotumi tena sia na wosisi na etwa wwwwwwm wobu hɔ no mo abusua ne no mpani mu etwetwe no wɔgye ne ho baabia anye onka sɛ mu na yɛ wo ya pain expert ɛyɛ one family clinic wɔn no bia emu hye one family die wɔn fa wɔyɛ deɛ ne nkɔ ɛnsa mfa ma fie de biara da otu nsa frɛ wɔ mu ofie a wɔn bɛba sɛ mpo nnwumakuo na mpɛ sɛ mohwehwɛ m apɔmuden mu otu nsa frɛ wɔ mu a wɔn bɛba wɔn boɔ no so da fam wɔn anim te paa yɛwɔ twifupra so asimfo so yɛwɔ hɔ agona so aduro mankesim ɛna kumase ankasa so yɛbiebie ɛwɔ pata state junction brother man sport no nkyɛn wɔn mo pɛɛ ɛhɔ na abɛhu yɛn momfrɛ yɛ homa no mo ne yɛni nkɔmmɔ yɛbɛgye mo so kɛkɛ 0546 68 another 68 17 0546 68 another 68 17 I want you back. I wish you me here be wate. Yensan kamom na nipa nsa hwee. Ene wo behu no wo kyena no nte ase biem. Enti ade be pa na efe. Se bibi beba wo no odofo ntam. Mo ntam betete. Mo besa ka bom na odo na sa so biem. Ekoba na sa no wagyae. Aya no odo no ye sonko kora. Enwuma nyina kɔ wano. I want you back. Monka momwate
na mo nyina mo nhia se afunkro mu ade ɛna ne agya mo ntem atete ɛkɔba ne saa no ma nkoda no yɛ basa wɔn mo ntem tete ya basa wa abrabɔ ne mu ɛnyɛ fɛ mo nka mom onua no onua wo de bra wontumi nka sompa ɛno nti ne wɔ hɔ na menim dwumadie no yɛsi nyame yɛ adom a yɛwada bia ɛyɛ I want you back dwumadie mpanyimfo si nkonwa yɛ tena se yɛ ka wo no dɔfo no abom na masa tena biem so okunu no yere enka achi frɛ ahoman ɛne ani nkomo yɛbɛgye wo so dodo yɛ namba ne nie 0244 80 9641 0244 80 9641 akosi awunim akwa bi frame wasi tofe memi de me mahu obi a mani gye ne ho se mepese me ware no ba mentumi nka ayi no so ya asamu anti tofe ye obi wo ho saa wo na me se wo de on famra ya be kama ya be kama ti se ai ohini be ya wonyim ya ye bisa nipa kuri wo huni se efia ha kam metimi ahu so wura MC a ho a ewe no de wo de wo magic eye wa wo ura ha ewe ura ha ji ohini no de opo me ha me na de via wan nanim sa akroma e betumi de a chero ai ima ati ono ebodawuru but I say ai ya nyine twene na ya ka say aboa nanum ohu akatia ho ana sa asorobo se na mo ka say me magimi meso wo so obi amodi okay agosi ya nkoso ne nka manfo se nyankopon adom sompa chede yes sompa chede na menim abadwafo nyina ye to nsa de afrem se ye keka ye ho se December ebe yi no se osoro ye yadom ne yetenkwamu a aha yes sompa chede no no me ka se momfa namba no emeto so ma ye menim se asemo ye ka se momfa namba no meto so ema ye na yento ye boase na yenkinkan emfama obi asede obi pese osende sika ede eto so a obetumi ede ato so botai nyina ne se ye woye maame no mu a sebe ebi kura wo ho a emema moa wo mo ama wo anhwe nkwada no aye haw kese ede ama wo mo eno so danche a ebinum enso eye kunafo a de obedi eden ye wonyanka ye wonwusia a esese ye kɔ wo nkyɛn na ye kɔboa wo nti akosu ya se obi pese osandi mumu kakra ema yen se na menimfo me pese sompa kyɛde no amoye no me nso me di mitaku me di me simpoa ebeboa akosu ya namba no ene wo no bobo mame abusua namba no eye 0598 559 802 0598 559 802 edin ya baba no eye Terawan Media anasa Blessed Foster ne nyina ba eye busuakuo kro no a okay Terawan Media Blessed Foster enu ni din ya baba nyame hyirawo se obeye no aye ne bio okay eti eno danchen a bia obi ho anye sika da bi aduane te se mo anwa milo gesia sardine eni sa niam ni nyina bibia wo de cha eyi kra de ya ntoma yes ene ba hu sa manfo foro soro hasa manfo foro soro hasa osoro enhyira obi bia ayifo na sorofo no si oso de ben seed anti nyankopon nhyira wo se wo yesa na ebeboa wo onso akosi afedie ekwan ni mu atene ya ba bedi nkomo akosi asem we ya asem kese pa etimisi mesi owura we ya onwuye no nyame na do no eye bribi ntia na ne enkomo a ye bedie no ebe kire wo se etodade bi wo ho a enipa ekase yo but ubeyu awie no ekire no wanu ho sure na ya asem kese panyin se obi nsi twodo matoa owura na awa ha ene mene ne be hye nkomo ase miwura me mo akwa ba ya daddy by microphone ma me why me ba cho ho ti sei you yo daddy okay
Yema me pa cho se mo tene nkakama. Okay, ya da Awurade ase. Bema ubehunu wonchi. Dabi. Areho se mo. Awuzia. Te se o ti we. Bisa sa akusia ofiri hia. Obetimi a kyerɛ baabi a wo maame firi baabi a wo papa firi baabi a mukuro mu obi kura wo nana kɔtena baabi ni nyina wonim abrante esi wonim me ba kyɛw wo kai wo maame di wo kai wo papa di Me maame de amantwa ɛna wo papa nso ne koye baako manhum papa da ɛnɛ no awerɛhoɔ no haseɛ ntam awɔsia wonsɛnsɛm a wɔka no ɛmu ɔya bɛma hemfa paa na wotenaeɛ na me ne me maame ɛte Santa ase Puku wale side hɔ na me ne to nti yɛtete hɔ no mu ana na levance so nti na onye sika ha dan o maame me maame nti wo mu ano ka so wabenya dan ne bi okurofrum nti yentu metena kurofrum nti yetu ba betena kurofrum nti na odeme ko school de chem so ne fitamu wɔ na ekɔ plaza hɔ no okay ɛhɔ na be ko school eti school ni mu na sablabo no mu be yɛ den me maame nti na onye sika maame mfa nkɔ school eti wana mkache maame sema sana tiadia ma obi mebɔ ai ni bi mame shoe shine box ni bi okay mame na mi sana pa na nka me so mare de me dia fe man san ma ko school to me kache maame na maame tia se no ma obi bɔ mame okay enti before say wo beduru ho say de wo ka say o maame na emu aye din because to bo ase na ye nkomo no ye mpre ye ho se ye won nsem bebre ka mi wie nso a memma kwan maamamfo nso aba asem we mu na ohwe se de wo ka wasem ye a e kire se o maame de ukoto school mu no afei de ne mu abaye dia ma no se onya sika kora ma wo fa nko school menim se na wani afikakra na age ne be say sata mo no fa nse na 14 years ubisa wo maame ehɔ sɛ ma na unya sika maame no me papa we bibisa maame a me maame asem ɔka ne sɛ papa wa kontum saa no ɔka kyerɛ ɔno de bia saa no ɔka kyerɛ wo papa watu kwan ɔmai ɔbɛba okay na wa misa sɛ ebia ma sɛ papa tu kwan kra na wo abusua nti sɛ wobɛma me kwan ama ma kɔkyea me nana bibisa ama wutrim because so say ɛyɛ a ɛkodu occasion bisa ayɛ na yɛ type yɛ ho pre yɛn sɛ pɛ sɛ yɛkɔsra yɛ nana na bibi bibisa no na wobisa no na wato wadwen ato baabi ya wo si nya botre me na me hwɛ wo adan wo ma abusua no bɛyɛ wo dan to kana saa na me sɛ me yimani na sɛ me tim baabi Tofiakwa. Nti at the age of 14 ɛna wo requested wo maame ho sɛ sɛ de asetena mu ayɛ den no sukuu no nko ana na onya sika ma wo nkɔ anase na eduru anwumere kura mo aduane diem ɛte sɛn edoni mla nye dan nyina na edidi okay etina yɛ compound house no nti maame ɛhyɛ de ɛsobidie kopɔt no de nsu asiso no akata so nti sisuwa o ha bo ho na maame ayɛ sɛ nsu na ewe no ayɛ sɛ ɔsɔne nsu de sɛ wano abibi no na ɔde awura dam to wura dam mu a na watɔ gale ama me na yɛ de nkyene atam nkyene boba ne bi no na de agum na sɛ mesi ho no me nomoa me wi a na mafam ada di gari no sa nkyene boba ɛne nkyene ada wo maame na onya adwuma kra na onya adwuma na ɔkyekyere wata ne bi no okay penny de penny no ya penny de penny no ya anu bi na ɔkyekyere ɔdugu ne fridge mu to na fridge ne sɛe tina sɛ onya hwe nya biem na one no nko ana ɛwɔ mene no nko a ina na mutim no me fie na tina nkɔfo tete bata yɛ nyina yɛ ha dan okay
Enti o kachira wo maame se omo obi mu bo sushan box ni bi ma wo no. Obi bobo ma wo. Obi bobo ma. Na wo ye na nya tus edigu mu. Maame okototo obi bre me oba Central Market. Anim wo no beto pania ne mienu. Na oto ahoma no white ne black. Na oto black polish. Na oto brown ni bi. Aka ho na oto blush baako. Aka ho na de bre me. Wow. Enti saa niema na o maame koto ya ode bre wo no. Na wosua mpaboaye ne dada. Ananse because we say akosia ansana obi beka say maame ebi akoto tools we bre me na me mfa nkoye adwuma no. Adase ye de no kosua adwuma no. Ama na hu. Okay. Na obi a kire wo kwan fa so ye mpaboa. Ede ne ba wutrim. Se adwuma bebrebe wo wiase no. Na saa sushan no na wo pesa wo ye. Na be ye ne se sushan ne de Matewase. so na panam de fam menye sika kakra de ataduane de akọ school. Okay. Etina me nimi ye. Etina man bi wo traffic go from traffic light na se. Etina no de mpọbọ na gugu enchen ni bebresi ya na oto ho. Enti me ka sa che man me na se me kọ no wona me ka che mpasu o chem de wu a ya pam mpọbọ. Okay. Enti me ka che no nso so nya adaaje. Achirem de wo a mpọbọ na hwene no de wo obepam no na yesu a de wo obepam no na de but na se men man should am qualify but na se vim wow. Enti wanyi uska miska onyabre ukotra ho na ochrew no chire me. Okay. Abusiafo aha ye Sompa 93.1 FM. On say de enti ami bisa brantie fa saa niema no ho no. Ebia utie me o hwe me anwumre yi. Bia mobrofo bi ni nam o mantem ho. Onsu betima ye bribi e de aboa no. Ne da chinti. Enti onsa kan no. Ahemfa na wo hye ase adwuma no sen na wo hye ase. Me saka no afide me sola hamachi na madwale. Na mafam squad tale no nso ashade mu. Na mafa me box na asen me ho etimi bomu a na me hu sabo 830 a na masesa me ho je say wo kwa watade e hye wo polythene bag mu na wonto se obi kan ayo ye ni bi nti o wode kwa o aspire Matewase. ndina say ebo 830 na wasesa wo ho masesa ma shi squat ale ba bia waduru bia no na ma pe box no na me de ashade mu na makope ba bi de asie na me ko school so because be draw menya 10,000 bi akoto aduane odi school mu na ade na umma so a from Ashtown na hina na ado wani kire be de ma bia na me nche pa Ketia. Okay. Bidin ka bom wo ai hona ai grofo mu hona na me sane ba CPP hona na me senia de aba be fa ba bia ai wono ai de chamso ai wono ai be bia ai wo a school se wanya akọ no ma wo mu wona ma be simanhia. Okay. Na ma wo ma tu Ketia. Nti me nam Ketia me bobo mu a menye nkofo mienu miense bi apolish ne de ana se ate na mapam. Na wanya kakra. Na me de ko. Nti na otimi yenya bi atimi di brewo maame se ma na me koye no manya sika kakra. Obo mu a mpenifo bo na polish ne mpobo a o bisa se na won ko school. Amisi me ko na me squad tale ne no we na me ye na me de adidi. To tunubotum bo 5,000 that time. Obaka year no 5,000 no we yama na the ahead na the cop. Wow. Nti oye no mfido do sen Me ye ya nti me ye me nya 16 years na ka 3 months na me nya 16 years. Okay. That's oye no almost 2 years. Yeah. Okay. Eti me call Ketia. Ana me ko hu se sata won se Ketia ho na ho nyina ya ateke. Okay. Na we kura me fi prison ba me duru Ketia me hu ho. Me yrai. Wow. Me si driver ni no be bi o be sim na nyi Kumasi na ma be sim. Hey.
no za da na me se anye Kumasi nti dia bo me ya ne zoo dan no na kyerem Sompa Kumasi no wadu Kumasi no medrampa abusiafo na sam no wo hwira kosi baabi but afei ne ye bedin komo ankasa die nti a okọ prison na asam no awerɛho ɛyɛ asefem emu ya ɛyɛ trimodin nsɛm awerɛho sɛm paa na si anyina nwumre mahusa akosua yi din hwɛ abrante anim emu ya hwɛ ɔbrɛfo ne sɛ de ɔbrɛ no ho sɛ de ɛbɛyɛ a obenya biribi atimi awɔ na ɔno nso anya bi ato ne sukuu so at the age of 14 or starting year waya almost 2 years na kyerɛ sɛ wanya 16 years ɔbanyi wobɛkae da no na yɛ dabɛn ɛda asɛm to me no that asɛm no to me na yɛ Monday ɔda eduada na ombejije printing fee tina ma say me bomu ahwe Monday no kwa me nko school ba from school atare nyina ahye mu nti ma say me bomu amade asa because of Tuesday me kwa menya printing fee na akoma the headmaster no okay iti gusua me na me gusu me nam kiti na ti mu se ma me bi ati bench no so na sister bi so tene nchen okay na frame se memra na ne pobo at ana meje na e pamiti mi gusu pam na oka chem se oye ne hu yi ai de aba ana msiu okay tina woman no sa sister no so eti ho enti me ko tu efie wura ahyiami de enye kese pa ni bi no esi ho ya tum ana ama bag anu nso so esi ho eti woman ka se oye ne hu yi aba na ne woman no sister not one no so fa bag no ni if you rush him no na o de call me de nim some dem meto no eti me ti wo mo na wo stand by maame ne by so the bag ni if you rush me si ya e sika nko a na eren ewo mu sana maame no o se oye ne hu yi aba no ka kire wo na hwan na frɛ wo ɛwɔ baabi a wo ka se wo kɔto woman no a ɔti bench ne so sa maame na o se oye ne hu yi ama aba na me pam ne mpaboa no okay mpaboa bɛn na ɔfrɛ wo sɛ bɛpam mpaboa no ayese ayi ni bi omode ahoma na ade aye but na ate nti me kwa me ya nkwa me sa de ayi de bi na de share so de ma no wai chelawati ahwe ni bi ana me de yes style bi ma no a wotumi ade anante ade akwa bi a o okay ti wo pam no ɛna woman no ɛka kyerɛ wo sɛ ɔyɛ ne hu yi aba but wo kɔto sɛ saa bench na na esi hɔ no na ɔne woman bi na te so wo hu sɛ toda wotimi kɔto sɛ nipa bi ti baabi na ɔmo te a ɔmo te hɔ no obiara nam ne baabi ɛna wabɛtena hɔ na ɔmo bɛn ana wo hu sɛ ɔmo di nkɔmɔ ana man kɔto sɛ ɔmo di nkɔmɔ baaze na ɔmo nyina animu ɛhwɛ baabi faako na menim etimi de me call ya mkɔtena ɔmo timi kwa me koto hɔ ana na me pam ne mpɔbɔ no okay we ne tam we ba na ma no call ya wie na ɔbaa ɔse sa bag ni ifira sem ni sika nko a na eren ewom na ifira sem ni sika wom ye 500 million na bag ni nso eye 80 million ana na ahyem to odi tu kwan na mo si mami media minim owo me media minim sa wo ne na nam ti na menim ono nso afa mami na to ho nche wa fa ye de edekọ wasi David la mena ma patam asi me kamanum nsem da ho ane se ketia adroba fuyi omo se maami adan omo do se akra ablante ewi ame rate ane ya bome ya wotre maame ne beto wo no na maame na ɔte bench ne so no afa fiura so ame no afa bag no kɔ
because maame no ka che wo se oye no hu yi aba no wanka nkyerɛ wo se me ba bag yesiwe hwema me na me ba wanka sa ade na nkyerɛ wo ɛno anso wo kra wo se me ye me hu yi aba ɛna ɔkɔɔyɛ no ɔbaayɛ no ɔsan bɛto wo ɔbɛto sɛ wote hɔ a wopam ne mpaboa no na wunwane na wote hɔ ba na maame ne deɛ wɔkɔ ɛna ɔka kyerɛ wo sɛ bag no esi hɔ no wo wafa akosi ɔhu sɛ deɛ nti a mebisa no hɔ no yie no ɛyɛ sɛ obi yɛ krɔmfo na opese wo fa wade a akosi a wo ye sure se obetwan se obeba abeto no so oh me point na me obi afa ade a mobon sese ote ho e pam mpaboa na wo de be hye ne se ono na afa ba ma woni maame na ye ka na se chi se omfa nko no wato an ba bia maame ni kwa minim no eteba le sa no mo bo me wane bo adrobo fo no mo station won maame no pai wo kromfo so ye no maame ni ye me dede oho ana adrobo fo mo se awo aden o se anya blantie na mi sikesia mu a mi di tu kwan wafa akosie ana ye so mu na brode ya bo me papa driver fo ni ti de bo mi meti ni ba ko ana ka se mu be kunu na police station na ho no mama ye fa ni ma police ni na police nto no bo ase anhwem ana me ka agye bi a oton wachi wo ho na wakoti shitoni bi ama ya wuro me ho ana de asra mbe ma ho nyina de nyankopon ana ye wo me na omutwi ma sesa na ne apolice na gye me na de me kotu polices nya botre mpre ho won koma yedi no o se maame ni tiamu no drivers no ba wo so unsa wo se ye bo a ye de die na ebo omo de bet ayi ni bi omo ayi bet ni bi sa bet ya omo de to ka bet no ani bi na omo de hweme ene do bi ebenya bia na o de bo me obi de dade bia na bibi bo obi de dade bo me na nkotwa bebre wo me na ho omo eti obi de bibi bo ba bia wo hu se ho pae ma moja hyase se tu ana omo wuro watade nyina ana maame no mom kwotete hyeto wo ma bi to wachi ono ne hyeto ana omo kwotiti na omo de be sra me hu nyina omo bu no de na wo ka e kire wo mo me pom mo chaw se minim ho hwe me se me pam mo chaw minim be sra mo hu mi mobo na nya mia bika na ne rantie no su osia said abrantie no su no be pese me to me bo ase bonyum bi na me wia me ne na beto ankomo no so already nyankopon busia for the studio ha aya reho aya osum yima sa o ma me kwan a se de osum mi ntimi ne ntoa so ni nkomo kakra ma me nwudwu na koma kakra e ba cho se yima be ma me kwan a me monyum bi ansa akwan da ho abusia for abranti asema o kan no tobu asiti adwum ya mi bebo yie nipa obo nwum no wakɔ ne krachi ye fa na kwa me ampadu wato nwum ne din Kofi Asante pese utie abrantie no ntimi nya isum me wia me ne obedi nkomo aha eye Sompa 93.1 FM nwum mi mo ni nyina pese wunya breketua bi na utie nwum ne yie na utie mu asem na abu se wiase utimi hie san